abusuafo mu bibia kwa baba so German Scafe so and so German TV so bomode na subscribe to channel no like video no mame na share so de be ya unua bi nso beka video ni bi ni nyina atimi ade abom. Yes, and here Friday ni enhwe de wo for Friday Bonanza. Enhwe de wo for Friday Bonanza no. Okay, nti enhwe setup we transfer from Fortune Thursday to Friday Bonanza. And the event number 299. Me who say auto about 50. We 50 or 48. Good. Until we up 1, 2, 3. No about to 8. To 8 over. We are number 23. 23. We happen over 62, our second box position. 62, second box position. And what the 56, fourth box position. At the ball 36. So I'm 23. We are 62, 56 positions. Now they are about 36. Into a way there also Yemfa event in goodie. Yes, now our event is on a 26. 7470 26 7470. That was as best trade to pay me event in we are no 26 7470 a channel best trade. I was so come good. Now I'm not current over current na saying no abeshishe no ewa hasen ntu bo so abeto 50 no aha event number 896 50 we are no abeto 48 no ewa ha nti 1 2 3 no abeto 8 no e the amount. We are now about to 23. We are now 62, second box position. No 56 or 4 box position. Now or they are about 36. Until wabo and wabo Saturday in a go home. Until we there or see for event no enkudi. Yes, now my mom kaya say opesu try ni NL game and for baby I saw be basu jama or be ya kachina e try the amount kama. But offer number ya 0599212255. Ayo basari obehwe no twama kama. Yes. Udin so antempa na so onsa ebeka osika. Anasa oba 0246898449 and also Mr. Foster. And also behwe no otwama kama. Yes, now wo pe POS machine e da ye adwuma. Baby a wo bia organa hanoma woni problem. And also be contact me so jamai 0593673300 0593673300. Yes, POS machines you see I know na also enche bank to bank no ebe collapse nti I was onya POS machine bi now started the year adwuma baby a wo bia the here say network ho no mo obetimi de aye wo adwuma aye bibia kama. Yes, nti wo WhatsApp me na so frame me number we so a yes na menwa edi ho komo sikatua bia nim ma men kan kire o se sikatua bia nim. Yes, upe bi da adwuma de here ne se wo ye len se wo de ye adwuma won imagine koto dem nye decoration wo beje na de aye adwuma menya mema won sa aka bi kama. Yes, na enhwe second setup. The second setup no share transfer from Monday special to Friday Bonanza. Enhwe Monday special year 2007 event number 83 and so to 68 no a 73 our machine. We are normal 70 machine. We are now 86 winning na wato 59 so machine. We are now 76 85 our kama no a 52 our machine. We are now 56 58 no a 83 48 and so our machine kama ede amaye into we are on also say yemfa event enkodi yemfa sa event enkodi nti sa we first event na bo say na 26 no na edaso ho. Yes, nti our event is no me pese be peke 2676 na e de atwa 80 ho no 80 our event no so nti yi 80 76 26 na e twa na kese e wo so nti per me event no open me event no ya no 80
76 26 no atwa ne kɛseɛ nso ɛwɔ so kama. Nti wei no yɛba current na sei no abɛhyehyɛ no ade ama wo. Nti woba current na sei no abɛhyehyɛ no. Nti wɔbɛto 68 no ɛwɔ ha sɛ wɔto 68 ɛna ɔma 73 ɛwɔ machine. Owie ɔma 70 ɛwɔ machine. Owie pɛ na wabɛto 86 86 86 na no so no asɛwo 59 ɛwɔ machine ɛde ama wo. Owie pɛ na wabɛto 76 85 76 85 76 85 na wasɛwo 52 ɛwɔ first box machine. Good. Owie apɛ ɛna wabɛto 56 58 56 58 ɛna wasɛwo 48 and 83 ɛwɔ machine. 48 83 ɛwɔ machine. Nti saa pɛpɛɛpɛ na wɔhyehyɛ no ɛde ma yɛ wɔ ha no. Good. Nti wɔwie deɛ a wɔsi yɛmfa event nkɔdi. Nti these two events ɛna yɛka so ani. Yes, these two events ɛna yɛ combine it together. Nti yɛ combine it together ɛba abɛnya 9 na best pair on the 26 na da both event so. Ewie a na yɛyɛ best 5. So ebi yɛ best 5. Na yɛyɛ best 3. Na yɛakɔ for 2 direct, yɛbɛkɔ for 70 26. Na yɛakɔ for 26 free banker ɛwɔ hɔ. Yes, na kyerɛ sɛ ɛno nso ɛno no. Yes, sei na ɛbɛnya for the Friday bonanza no. Nyame nka ho, ɔma yɛn kwatenti ahoɔden wɔ mu. Bye bye.